Kababa, Papa, Aya Papa, Kamalaba, Papa, Epelebe Kamalaba, Leba Sandara Baba. Dabba, Epalaba, Kamalaba, Leba Papa, Aya Papa, Leblon Daraba, Sebala Baba, Leba Papa, Kamala Baba, Leba Papa, Kamalaba, Leblon Daraba, Sebala Baba, Aya Bedebe Kaba, Leba Papa, Leblon Daraba, Sebala Kaba, Leba Papa, Aya Papa, Kamala, Kamalaba, Leblon Daraba, Aya Papa, Kamala Baba, Kamala Baba, Kabala Baba, Kabala Baba, Kabala Baba, Aya Baba, Kabala Baba, Kabala Baba, Kabala Baba, Leblandara Baba, Aya Bede Kabala Baba, Leblandara Baba, Lebeka Dua Sadaya, Aya Baba, Kabala Baba, Lebaba, Lekandaya Mandara Baba, Aya Bede Kaba, Lebaba, Ababa, Kabalaba, Kababa, Bandala Baba, Aya Papa, Aya Bede Kabalaba, Kabalaba, Leba Papa, Aya Papa, Kabalaba, Baba, Kandala Bazandaya, Aya Papa, Kandala Papa, Radia Tawasem, Yatawasem, Ayakra, Yatawasio, yes, you are war, yes, you are war, Yatawasam, Papa, Kabala Papa, Leba Papa, Leba Papa, Leba Papa, Kabala Papa, Leba Papa, Papa, Kabala Papa, Leba Papa, Papa, Leba Papa, Papa, Leba Papa, Kabala Papa, Ebandana Papa, Papa, Kababa, Ebandana Papa, in the name of Jesus. Mena. Bible say ya ma ade ahome nyina nyi awrade aye. Anade Nyankopon home wonu mu be yi awrade aye. De Nyankopon ma ade ache wo ne wabusu nyina ontie ateka bo ne bia be yi awrade aye. Yare ifihi. Ohia ifihi. Amani a wo ne mu nyina oda so te ase. Bodi nso ewrade. Message share Sompa first service link. Everybody, I watch share because I want to know what day now. Ma afoforo so any yan so mo Sompa first service. Ono onyame somafo. Nyame akoa. Bishop Sackey Kwapong. Oh Jesus. Ono ni team no. Ena no pay omo no wo sumi. My God. Sama nyame ntew.
Kabadaba, Lebrandaba, Sebalaba, Ayabede Kabadaba, Lebrandaba, Lebaba, Kabadaba, Lebaba, Kabadaba, Lebrandaba, Kabadaba, Lekababa, Ayababa, Lebaba, Ayababa, Lebrandaba, Sebalaba, Kabadaba, Akabadaba, Lebaba, Lekababa, Ababa, Jesus. Yamishra wano pay. So I join Sompa first. Frawa dan for fraumia frawa busha for no. So on John Sompa first service. Oh Jesus. Ya kiacha mo Europe nyina. Mo Asia nyina ya chiama. Mo tie ya wa America nyina. Nya menhira nyina ba Sompa first service. Sompa hwefo ne Sompa tiefo nyina. Ebra so say yetie onyankopon anu mu asem. Ebra so say yetie onyankopon anu mu asem. Na enano pay message ni nyina mu mawrade. O ha no jani nyina mu mawrade. Watete no jani nyina mu mawrade. Dienti American cho say jani nyina mu mawrade. Nuama onyankopon enam meneme team no saso ye no edoso. Emo yade ya beyond medicine. Anyankopon esa. Wona ofre busuan kontotwe ne no mabusuan mu a. Onyame shawo anu onyame fra wontoma. Ena minim sa Nyankopon no. Menina nante. Yes. On share ni wo. Oh yes. On share animonyam. Yes. Sabre ye bie ye twira sam na akọ First Chronicle chapter 4 verse 9 to 10. Breso sam woman na di kan no. 89 yimonkro ekosidu. Na Jabez enya no onyam esne ne nuanom. Na Jabez enya no onyam se ne nuanom. Na ne nato ne din Jabez. Na ne nato ne din se Jabez. Efri se okan se me de yaw na wo no. Me de yaw na wo no. Na Jabez efre Israel Nyankopon se. Na Jabez efre Israel onyankopon se. Sanka wo hyira me. Na watre me hyiemu. Na watre ma hyiemu. Na won sa di machi. Na won sa di machi a. Na wa ma bone bi ameye me. Na wa ma bone bi ameye me. Na yaw bi ameka me. Na yaw bi ameto me a. Na onyankopon ma de oseye no eba mu. Na onyankopon ma de Jabez se ni nyina eba mu. Amen. Ena no pay I Sompa first services. Oh Jesus. Niama bi a wo besre bia Awurade bema na bem. Amen. Niama bi a wo ba besre na anopai Awurade bema na bem. Amen. Sa Awurade ma Jabez di osre nyina ba mu a. Oh Jesus. Oh wo a wo hwem wo fie ho utie me. Wo a utie me ne ba bibia utie me firi bia. Awurade so bema de wo sre nyina abem. Amen.
ɛna bɛdɛ ɔka aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Yabes na yi Yabes din ne firi hɔ na fa maame Yabes papa Yabes sister Yabes brother Yabes edin no ɛhyɛ hɔ na Bible sɛ ne na de yaw ɛna ɛwo no na nneɛma nkɔ yie ebetimi abasa na ne na yade tete no ebetimi abasa na warebɔ ne tete no ebetimi abasa na adwuma nsɛm tete no ebetimi abasa na sikasɛm na tete no na ɔde yaw ɛna ɛwo no na ɔto no din sɛ Yabes efiri sɛ yaw mu ɛna mewu anso Yabes enyini yɛ no Yabes anhwɛ ahaw no Yabes anhwɛ amane no ɛna obi bi a wohwɛ me a wotie me ne ɛna no pɛi ɛna wohwɛ obi hwɛ yadeɛ no obi hwɛ sugyadie no obi hwɛ oboniye no obi hwɛ akyirisaneɛ no obi hwɛ abusuabɔne no obi hwɛ nnome abusua no ebi hwɛ ɛka no na yɛne David bɛyɛ adwene sɛ David sɛ me deɛ mama m'ani so ma kyerɛ me mama m'ani so nkyerɛ nipa me mama m'ani so nkyerɛ ɔhaw no na ɛmmɔ mama m'ani so ma kyerɛ me pɔ ɛhe na me mu afiri bɛba me mu afiri Israel asafo Awurade Nyankopɔn deɛ wɔn tonko no deɛ wɔn na no deɛ ne dini ayɛ biafo deɛ nsankyerɛ ne yɛ ne madua David sɛ mama m'ani so ma kyerɛ no efiri sɛ ne din no yɛ abandenden na saa din no na ahotefoɔ nyinaa dwane kɔtoa yɛ Awurade ama wɔn anim ɛnwo ase ɛnɛ ɔne Yabes bɛyɛ adwene yɛwura afe foforom yɛwura afe foforom ɛnɛ nyame bɛn na woma w'ani so akyerɛ no deɛ na Yabes yɛɔyɛ Yabes bɔ mpae anɔpa me kanfo mpae bɔma amen ɛnɛ ahomakye me kanfo mpae bɔma anadwumu me kanfo mpae bɔma amen awie me kanfo mpae bɔma anwumere me kanfo mpae bɔma ɔse na sɛ gyidifo bɔ mpae a ɔse sɛ gyidifo bɔ mpae a ɔse bibisi o amen ɔse ɔtene ne nia ne mpae bɔma yɛ den ɔse ɛyɛ adwuma pii ɛyɛ adwuma pii ɛyɛ adwuma bebree ɛyɛ adwuma pii ɛna anɔpa yɛ bɛbɔ mpae ɛna anɔpa yɛ bɛdi mpae ɛna anɔpa yɛ bɛfrɛ Awurade ɛna anɔpa yɛ bɛbɔ Awurade din ɛna anɔpa misi yɛ bɛbɔ Awurade Nyankopɔn ɛfiri sɛ Yabes bɔ Awurade din Yabes frɛ Awurade Yabes sugu nyame so na Bible said deɛ Yabes sere ni nyinaa Awurade ma ni nyinaa ɛbɛm ɛnɛ obi kɔ ne dan so anadwo no wana ebi esu saa ma ade akye ni nyinaa ne sɛ obi awarie egu obi awarie egu ni nyinaa ne sɛ obi apɔmuden efiri ne nsa medical doctor aka bibi akyerɛ no ɔkɔ antenatal no deɛ yɛka kyerɛ no ne nyɛ ɔkɔhu gynecologist no deɛ ɔka kyerɛ no fa na awɔ sɛm no ho nyɛ ɔkɔhu medicology no orthopedic no nsɛm a ɔka kyerɛ no no ɛnɛ ɛde ɔhaw ne amaneɛ abɛto no so ɛnɛ woda wo na gya ne nyinaa mu ma Awurade mese gya ne nyinaa mu ma Awurade Awurade na de asɛ no deɛ Bible sɛ deɛ nipa nyinaa sɛ ɛnyɛ yie bi ɛno na ɔno Nyankopɔn fa hyɛ ne din kronkron na ne munyam enti Genesis chapter 18 na Abraham abɔ akɔkora Sarah abɔ aberewa na ne da so bi ɛni hɔ anso ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Sarah sɛ Onyankopɔn na wosom no no so bibi yɛ Awurade Nyankopɔn no yɛ ɔno anaa ɛnɛ me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ obi a wohwɛ yɛn wotie yɛn ɛwɔ Sompa first service yi so
say nyame ba bibibie mu a oh Jesus onioma esesa yes if God step in my God miracle begin to happen if God step in yes miracles happens yes say nyame ba mu a insenkyereni ba mu yes insenkyereni sisi oh yes efri say o insenkyereni nyankopon ena obi adwuma nyina egu obi say odifo nyame somafo enye say egu mi de madwuma no egu madwuma no egu oh adwuma no besan asore bio amen adwuma no besan asore bio amen nyame adwuma ye nie nyame akoa asafo no akoduru sen awa ba mabu a o hwede ye wrade Yesu Kristo na owo na sofo nkwa mako sen ediosom mienu eno soma wo anso edrum baabi no wo munyina koye ma ne beka dumienu dumienu po no san ni didie etobisa wo se monsoso munua no mokon na monso mo beko biana Simon Peter kan say hefa na yankro anso dumienu no po bronsam sa atwemba eye Judas Iscariot anso so onyankopon efa sa baako yi so oh Jesus ene baako ya twettonto de ne beka ho eda ni wiase nyina osofo sore asafo no be sore bio amen asafo no be sore bio amen asafo no be sore bio amen o nyame afra sore e na wadwuma no be se ya pagya bio amen nyame afra sore e na me se atofo no be se ya ba bio amen obi hwe ye obi tie ye e wo obi man so obi kuruso baakofo ko hunu odansefo wo he mama ni ho papa ni ho wafa bia ni ho akwantuo no mo ewani ayadan ayat tetete ena me ba se me ba be ka kire wo se bebe bi owo Europe ho no bebe bi owo Asia my God America ho no Australia ho no onyame oka ho amen onyame oka ho amen o se men kan cho se ore mpa wo na ore nyawo de biara nyankopon ho eye dwuma awaresem yade awosem da ya bone no nyame obekasa amen o se de ewuo no ebesa nyankwa bi hallelujah de ewuo no ebesa nyankwa bi hallelujah ena me ka kira nyame afena bi nyame akwa bi ene das wasa obi aso daye bi o se daye we amaso die me wie ye anya ba ena ye de krata bi ahye obi nsa ye yi obi ade o se na wie ye aba ena me ka kire o se pono no bi mutu a profofro bi se o promotion no papa bi tie yen mama bi tie yen akakakra no wakope oh Jesus aso promotion no o promotion no baba why ye bibia Jesus enye yi and only your mom pay yes and only your friend radie I was Sompa first service ya ni nyina mu mawra oh Jesus o ma no say yes and wona wabo o nyina da no wona chi a kire o afen sama won ka nyina ne say o boni so akatua and na wanya udima 40 ase wate me say o kama 40 ase Jesus ebi to Job ebi to Jobo na ono de o kan say bi Job de oh mi nimo say oh udima 40 ase adentina umie wa no o se medimafo no be kasa ena urade be kasa amen o kasa ena de nyame o kasa ma eye Jabez ma afenu duru ihe no bo so menu duru ye no na wotwe no duru ye no eda no kwa wie ye no na urade asesa wiem ena nyame sesa wiem amen ena nyame sesa na amen efie ho ka no mo adwuma no mo efie ho bie wa no nyame asema abai oni urade nkasa open your mouth and baba just open your mouth and
Yes,
Jesus Christ. Nyankopon shira say o bompae. Facebook no so nyame shira enshira ba nyame shira. Say mo jira so na mo bompae. Patient Nyankopon enshira wo Facebook no so. Nyankopon nya okese. Yes. Say enna mo jira Facebook no so na YouTube no na mo ne ya bompae. Psalm 91 verse 11 to 16. Psalm 91, verse 11 to 16. Dear Samna Rade Eka and Nano Page. Now, was sent a bofo amount. Yankopon said, was sent a bofo amount. So on show so. So on show so. Why when you know? Why when you know? Obeswa wonsem. Obeswa wonsem. Na onan ampem obo. Na onan ampem obo. Obenanti jata. Obenanti jata. Ene hrutia so. Ene hrutia so. Obetietia jata bruwa. Obetietia jata bruwa. Ene otwease so. Ene otwease so. Na se ofam me hu yi. Se ofam me hu. Mejew. Awurade so obejew. Mema wo so. Awurade so obema wo so. Efrise. Onimedin. Onimedin. Ye jira nyame asem, we are committing the day unto the hand of God. Ye de enede no ehye Awurade Nyankopon ensa. Ye ka che Awurade say ye ma different ye ma fiba. Ye kura different fiba. Ye yire different fiba. Ye dwuma ye fo. Nyankopon hwe ye so se ne wo se wa hye na bofo amaye. Enede mu nyina obonefo ne hwehwe ye biara. Ene evil agenda ene bebe bia onam akwanto nyina onyame panguma ene de Nyankopon ma ne nhyirada enye nhyirada ma wadwuma no nhyirada ma o ma wo Yesu demo bia wa no na bompa wo Yesu demo awari bompa ye wo Yesu demo ene de ye bompa na eso aya
Of Jesus Christ. Proverbs chapter 16 verse 3. Ose fa unyuma sha eradensa. Oh Jesus. Na wonshisha ye betim. Ose fa unyuma ni nyina sha eradensa. Oh yes. And now store no. Jesus. Where juma no. Yes, Lord. And now plants no. Oh Jesus. Ose erade be mana e den. Ejina. Etim. Obejina. Yes, Lord. Ye bompire the enede. Yes. Obo afa na wakodu store. My God. O de be share radensa. My God. Atofo beba. Amen. Ye beto. Amen. Ye betua. Yes, Lord. Obi so enanu pay wani da so nyina asa. My God. Wo be bie wa no de wakoma so ade akwa awurade ni. And na obu okọ appointment bi. My God. O hwe bibie ni mkwan. Jesus. Obi man so ho. Obi kudo no so. Obi kudo no so. O de wakoma so ade. Jesus. Ebe share radensa. Yes, Lord. O driver ni a o take car no. O car no Jesus. take to a house. And all the car no share radensa. And the car no say. Yes, Lord. And na me gina nyankopon to me so share say o car no say. Amen. And na wo be ye adwuma na wo benya say. Amen. And na wo a wo hwe me a wo tie me. And na dey kwan foforo e bia ma. Amen. And na wo bie wa no de and na dey wa kwan share radensa wa koma so ade. O plans nyina wo kan che Awurade na Awurade say ebetim. Yes, Lord. Bie wa no abompa bie wa no na bompa. Wa yes so lebron da na bakabadaba lebron da na basabadaba aya papa leba papa lebron da na bakotole mosibada babo lebron da na bakaba aya bebe ya panda la baba le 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 panda la baba baba le panda la basenda le kanduasa le panda la baba le panda ya kaya Of Jesus Christ. Numbers chapter 14 verse 28. Also Moses say catch your mind say say na wasi aka say guma sum no sa pepe na me Awurade meye ka say Awurade Yesu e wo fie ho adwuma mu ho ka nu mu ka say Awurade Yesu enedei me frankwa me fra pomoden me fra yaresa me fra bambo me fra nijie me fra tofo me fra boafo Emma me hon Emma me bushia Emma me ma Emma me kunu o Yesu demo obi man so obi kuro no so me friendshira me friends and chirani eduma me kono ena no pay yo me fresika mra me fra kuma swade fra ojie ema me ho fra ojie ema me ma na no pay ena wie ena nyumre ena na jufe me fra
emra ni pamra adie biara fremensa erade sanfamra erade fanu me bio se ya meje erade fama me Woso be ma makoma pe erade makoma so ade erade fama me se ya enya wo china o enya nwumere enya najofa enya se ya erade ye ma me erade se ayaresa eyo madua erade samyade se ya mehonya den se ya Erade Ose obi biara ode no ho ato so enimu nwase erade manimu ye guase erade sese ya erade bremu aware enumo adwuma numo apprentice numo ya apomode numo erade bremu abusasem numo court nsem ahimfie sem erade bremu erade bremu office ho no erade bremu medwasu ho erade bremu store ho no erade bremu medjuma no erade bremu ne pa ya sreme ebi bebi sase na nyankopon no wo erade brem erade yamame and then me jina fi de kase so eya sompa first service se nyame akoa nyame somafo se nyame difo and then me hye nyankopon tumi se emowura hospital biara amen emowura fie biemu obi bia wo tie mene de yade ha no de yade etete me suma yaresa amen jiwa yaresa amen jiwa yaresa amen jiwa yaresa na dwe amen jiwa yaresa sabre ya amen wo yade amen entunyira amen eka yade amen entunyira amen oseye amen entunyira amen say ya amen me bompaye Jesus ni pe biara esun my God esun Jesus osun Jesus erade a opepa ni pani wa munusio erade nyu frisa ha onu amen say awosem amen erade nchewubi amen say awaresem amen erade maubi amen erade ma okunu bi amen erade ma oyire bi amen manu erade dumu bi amen eyo wadwuma sem amen bible says sanya adwuma man sani nidi yes lord frɛ adwuma ma amen frɛ adwuma ma amen frɛ adwuma ma amen yem frɛ we yem tesi we amen imeliwe amen oyi memo amen jime numo amen yesu demo amen obi bia wo hwe me firi obi man so obi kuro so erade fa ne sankan amen erade ma wa dance amen ni pe bia wo da form my God ni pe bia wo nteme nante wo adwuma da form wo hyebre da form wa ware da form ena me hyenya me tumi amen ena me hyenya me ahoɔden se empeja obi o amen me bom pan madwadefo nyina yes lord me bom pan ko central market ahodo ewo oman Ghana mu yes lord the store no bewrade anim amen wa dwuso no me de bewrade anim amen be bia wo de wo table na sin me de bewrade anim amen ewrade twa tofo man amen ewrade twa tofo man amen ye to so ayentua amen ye to so ayentua amen wo na wo twe ukọ ya wo ba na sansa my God ene day Jesus ene midweek Jesus ene ukọ day Jesus shenya me tumi amen me shenya me ahoɔden amen se na aka wo na wo twe amen eya wo na amen eya wo na amen eya wo na amen wani beje amen wo benya sika amen sika odi sika bebe fie amen odi anije bebe fie amen wo Yesu demo amen me bompa ma wa o hweme a wutemi aboronsam afa wo no mu Jesus wa toboni mu my God
toboni my God. O maybe ato say him. O kura to say him. Ye jobi kura free ni semo. Ye jobi yire free ni semo. Ye jobi be free ni semo. Me jina Sompa first services. Yes, Lord. Say enche homa bia. My God. Emontetie. Amen. Emontetie. Amen. Emontetie. Amen. Jo ukune. Amen. Jo yire ne. Amen. Jo bane. Amen. Juma na free unsem. And now say jiwa juma no. Amen. Opposition no oje. Amen. Well say the position be share one. My God. Oh, your mouth promotion be. Yes, Lord. Na nyoma twentwen ne nanse. Jesus. Bompire say nyankopon asem say ohina koma. E do no awrade nsem. Ni pakro say so release nyoma ma. Yes, Lord. Awrade mfa ne sanka na. Amen. Awrade mfa ne sanka na. Amen. Awrade mfa ne sanka na. Amen. Ene wo hwame a wotie me. Yes, Lord. Ade obedie. Jesus. De obenom. My God. Ayede. Ayede. Onyame a. Jesus. Oye ocheso nyankopon. Amen. Onyame a. Osoro aduane a. Ebika ma abuata tia. Yes, Lord. Onya bidi no. My God. Ena me bom paye. Yes, Lord. Na me oto mana. Yes, Lord. Ma ye janum di. Yes, Lord. Erade to mana. Amen. Erade to mana. Amen. Erade ntwi sebre mu aboafo ma. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Na obeti nsem de. Amen. Na obeti nsem de. Amen. Me de wadwuma ne hye Erade nsa. Amen. Ekuafo nyina. Jesus. Me de wafuo no hye Erade nsa. Amen. Ekuafo nyina. Yes, Lord. Mo ya patra nyina. My God. Me de hye Erade nsa. Amen. Mo ya ban adwuma. Amen. Me de wadwuma ne hye Erade nsa. Amen. Ghana srafo. My God. Policefo. Amen. Lawyerfo. Amen. Judgefo. Me de wadwuma no. Me de hye Erade nsa. Amen. Foi Amen. Wadwuma no Amen. Erade nsa. Amen. Wadwuma no enso aba. Amen. Wadwuma no enye ye. Amen. Bible say yensa na adwuma. Oh, yes. So ena obeshira. Amen. Ane Psalm 90 verse 7. Yes, Lord. Say ane Yes. adwuma no na enye ye. Amen. O Yesu demo. Jesus. Ka amen miensa. Amen. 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 Ma ore mfi say e be pon a me bom paye ego phone no so am say nuama papa emra. Yes, Lord. Oh bibi ya opese me boso mpaye ma de na emen. Yes. Na me hye nyame tumi na de opese odi e bia na adanse e beba empire eduru so okọ na ye so nura anancho ebi also daye bi ene ade chen ye. My God. Ene daye no ma wona nye Dabi. ama ase hu bi aka Hu bi abo. Bible say onyame yi kira ode ni tumi Esi ano kwan. ebi so so daye bi kura won kai Okay. ene ye bom paye. My God. Say ye call ye na ye no so no daye papa bi aye so ye Jesus. Erade ma ne mrem Amen. na daye bon ne de Jesus. ye twa daye num Wo Yesu na ye dim. sign daye no. Yes, Lord. If you say tresem ne say say ye gidia Ye gidia. be ye adwuma Be ye adwuma. ya mpre so a Enye adwuma. Yes, Lord. Ye wa no na bom paye Wo Yesu ya papa bom paye wo Yesu dim. Lebranda la baka bala ba. Papa sababa aya papa kabala ba. Lebranda la baka sanda la babo. Aya papa. Yesu chapa body mo. Yesu chapa body mo. Yesu chapa body mo. Yesu chapa papa. Aya papa kabala ba sanda la babo. Papa ya papa. Jesus Christ of Nazareth, la kabresi andelia. Bo kaba, na your body be a sign. Amen. Na your body be a the Yesu di twem. Amen. Sompa first service. Eye etiefo ne ahwefo. Da your body no ye the Yesu di twem. Amen. Ejina se nyame di for sign da ye no se nko ba bi afriba. Amen. O da ye papa no emrem. Amen. Ene me no bompaye ego ofon so. Obo a o twen call bi esese wunya. My God. Ene o hwe bibi enim se ye email wo e wo email mu. Se ye beli wo o Gmail mu.
ye frɛ ye send no text message bi ene o twen ko bi enim kwan me bom paye say Awurade ma ye frɛ o amen Awurade ma ye text o amen Awurade ma ye email o amen o Yesu demo amen wa o ene das wa san Jesus Awurade ma obi send no sika amen miracle man amen wo nyame mansa nkyerɛ ne sika bi mmerɛw amen wo Yesu demo Amen. me bom paye ade bi a wapagya Jesus me di Yesu den ehyira so amen Nyankopɔn tumi egu so amen ade bi a ɔde bɛyɛ enye nhyira ma amen wo Yesu demo ɛna ma bom paye ye me so say amen amen hallelujah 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 amen amen we are Sompa first service every eda juada ekosi ni fiada eba homache no num kosi no nsia ana yede Sompa first service no ebra wo no eye nyankopɔ somafo nyame akoa Bishop Sackey Kwapong one ni team no ene yede Sompa first service no ebra wo nyame nhyira wo Yesu ya doma ena nwumere nso so ye de sida awa no bebrɛ na ena nwumere ena hia ye eye nwumere 9:10 p.m. na wo behu sɛ nyame somafo no nyame ede nwosra adom no yes lord nyame de tumi ama no yes lord sɛ ɔmfa nje ne mma yes sɛ ne asomafo no brɛ so no nyame nam asomafo no nsa so eye anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛne enti ena nwumere sɛ Yesu ama onsa enime enhia ewo enwumere enede ya meka enede ya nwumere nonkron kosi nondu na obeye enhira amen ochina kosi se ye bese aba wo nchen biom ahomache no onum no na Awurade ama wanya adanse amen na Awurade ama wanya de ben adanse ebi opese ye no bɔ mpaye wo bibi ho a ohwe TV n'anim a ye names no nyina na egu TV n'anim no na mo amotie radio ni nti ye bebobo na ansa na ye bebobo no ye nko Facebook na ye ma abusuafo kakra ona omo ne ye som ye no ye ma omo akwaba emra so ententem ye ko Facebook no so anana jasiwa e wo so fe Kobi Janet Amponsa Dankwa Bright Anthony Opoku Amponsa Rem e wo so Baba Osra Nana Hana Ata Helena Owusu Judith Ofori Benis Japan Mame Apia ena Prince Owusu Afriye Sophie Madison Sunday Junior so Malit enso gina so Inshira Patience Apasa na aba Asumani Root Sewa Osa Juliet Mensa Charles Edem Achampon Justina Mensa Matilda omunyina ehwe Don Tiago Richard KNT Obapa Amanyako ena Ando Amon Faustina nyame nhyira mo nyina asam se mo mre ewo space no so enye kwada nyame nhyira mo ebi opese one ye mo mpaye bo mpaye bi ma wa numbers ne ne ye free ye sane out nyina obetimi afre eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number toso 557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 and 0553 53 89 0553 53 89 89 Yamishra peace